Abusafo ya da munyina mase ya sade mo ahia ba bia wo hwei eye Nakoah Elisha TV ye odifo ngonwaso a nei anawie ebre nyankopa yi ne dia ma wiase meka wiase a eye no korefisa nse nkofo bi wa amanone a ombedi ye ho adanse pa se nyankopon enam Nakoah odifo Nakoah Elisha so ama anioma tutu din e dia mo mra na mra mu anioma mu ayedin na omoji omo hwanye na nka adidaso ni ba bia no nyame akoa odifo omo ne twetwe nkomo na nyame nti bibia aye kama ade amo omo ti ba bia wo bia no me ka cho se busua kese fa ho be ka ho bi na ye mo ama bibia anye kama ekwan obefa so a oba be ka busua no ho se sa TV ya wo hwei e odifo na TV ntim sa notification bell no miaso adoma no umia so a na kyerese the video bi atumu a ubenya bi na watumi ahwe uwia no ahye ama adofo foforo wo ba bi nso anya bi ahwe nyame hira wo se wate ase na ba sa de ama odifo na emum ye kai wo se odifo enko ana Ghana ha nkofo bebreda na mkuta kwan so ye nioma bi but ye hu omo de azan ways na ye niema bible no kwafo ho asem na meka nkofo bi afa bi wo ba bi a omo de ye niema mesre wada seje odifo Nakoah Elisha na wo frɛ na mana kyerɛ nioma ye kan ye no kore a wo de fa ba bi a wanhwe ye a na wa hu ne ye esanse ono na nyankopɔn de sa tumi ne de adom ne sɛ ɔfa nye hwehwɛmu emu adasama ne ehunu no kore a ɛwɔ asɛm bia mu nti so wo hunu bible no kwafo bi wɔ ba bi na o hwɛ na ne wakoma enye ene ugidie emfa kunu ye sɛ nye Nakoah Elisha enkyɛn na ho no ɔno de nyankopɔn de sunsum de ama no a ɔhwɛ niemam kan de kyerɛ nyame ma ɛno nti fa number no a egu kasafoni no so ya homa no kwafo ɛde odifo Nakoah Elisha twetwe nkɔmɔ na nyame ɛbɛnam no so ama de ɔwopɛ no onsa tumi aka ma nigye aba ma bibia so ayɛ kama ɛde ma medin ɛde kofi pokɔ ne yewura sunsum mu de yɛde sunsum nkɔmɔ wate mpanisɛm pɛn sɛ nyankopɔn de atumfo bi aka no wɔ wiem hɔ a ene so obi pamwa bi e de afiri saa tumi ni nkyɛn a obetumi anya ana ebia wonte ene nyame Akoah odifo be kyerɛkyerɛ na ye de nioma bi aka ho aboa ma wo so o Kristo so makwanto na tuma ye kama e de ma odifo wa ma me nkɔ ne nkyɛn na ye nhye ye nkɔmɔ twetwe na the great agra nyame to meet prophet Nakoah nyame to meet we are brutal nyame to meet na no atari yes and I call a jura yes and kofo who say show no na kofo bu some bebre eh na atade foforo dia because you yellow no na who say sunsun atare na wo so ya atade foforo govi make asem bi say Elijah me nua me call ni program no your friend Elijah yeah na Elisha akọ Elijah program de na ma sha de kokọ de na sem de ni bre na yeden and call yes nti de meka sisi ane se ostro nyankopon asomdwe nkan Elisha manyina amen baby biela wo hwe me free me chia wo sre nyankopon se afrequency ni nyamenya obambofo awurade ma wo mpembo no wahwe nti amen eto de den ma wa awurade nya wo kasamafo kofi baba ya tenase mani aba ba wo jo fanzo abeche for no kwado obu nsi ufompo yes kofi memma ni bia ba o e bia ba ko e bia be sram within last week here e bia be sram e bia be sram ko na this is not the first time Elisha mad there every year bia no Elisha memfra kwanto mu mesra papa mitimi tu ka konkran nyina akohia binom koyi nyankama de kotai binom achi said ye beya afia ya sa hyase no awurade bitutu o manamo ayden asisi ye okay chensa me kasa menye na se me se meye de a mema wahunu se wiase amamre e wo wiase no kre abusafo Nakoah Elisha eda yegusu atwetwe nkobo ha nti ye bewura nsem ne mu yie pa na ya atwetwe nkobo medika ka che se yesunsum nkobo nti obi a wo mpesunsum na ya na ne hoye mo se wo mpesunsum akira kwai wiase da yetim no ade bia yesunsum o ti wa ma sunsum abrabo na hia o pa o kire bi wahwe ya na do sa hwe wonum na agya wajo kese eda aba wasitre mesre wada ene entra kopim se dwumade de bekɔwie na nyame enam Nakoah odifo be kasa bi nyansasem ka ede a kyerɛ ye nyina na yehunu ba bi a ebetutu ya na mo ede ese baba bompa e mai na efa dwumade ni mfrase alabina go mu asio alabina go mu ashikolowa alabu afu osunsume go mu asio alabina go mu asio Elia nyamie tumie go mu asio alabina go mu ashikolowa yada wase oni awrade obi nte sew udi mu ne yehia susun konkro be fa me so kasa akiri wiase ene aman adom no nti amen
Amen. Bigidi yesa okay ho. Enti mpaeboy ni nyina afra ye nyina bi. Nyame hira opasa o hwe de mu hwe kopim se djumade ne bekowie na wo like na wo share ama afoforo so enyebe. Papa yenti sim ye na afa ye ntwetwe nkomo. Minimara Nyame yeso yesunsum yemfa ye ne hu no. No correct. Tifremra ye nananom ba ye koye obi ahu Nyankopon da. Yes. Yesi Moses de hu na no kra na tiko no de kire. Wamfa de nima nche ne so unhu Nyankopon tenase. Ba ma memusa wo se. Yes. Ade na Nyankopon de asinse wiem dia ma nipa so obi epese wo hunu Nyankopon na wo hu na niso a ode ni kire wiem na enioma bi a eka ho a obekire ye no. Ye de eye ka ho a ebetumi ama ye hunu Nyame na ye nsa aka de ye pe. Govi. Baba. My main cast in Minchro. You were two full be we more. Say Yamini wa. Omonewo. Okay. Nasa a tomb for no. And nunti na onipa bia bomb pie na ho din to me no a man is wide. Yeah. O man ni so chere cover before this. Okay. Me ka dia kosi se onipa bia bomb pie na ho din to me no a man nsa so a chere soro. It means say ontimi. To a man nsa so wide a chere to me a was soro. Okay. Sure. Ye wo ahonhom wo wiase a ye wo ewiem atumfo omo no edi omuju mama Satan ane ye wo atumfo so ye den e wo ho. Okay. Omo ne tonsuo. Yeah. Na sa atumfo no omo hu ye hu. Okay. Sa atumfo a me ka wa asem no Kofi se ye hyi wo hyi abaako a untimi hwe sa ahonhom na wo ye den oba no. Omo ni ahonhom a omo tonsu omo so na ekura agra honhom omo ne to tender e wo wiem enti se wo busa atumfo ase a ye wo ewiem de ben atumfo omo ne gira wo ma ahonhom bone ane ye wo atumfo a omo no nyame ni ho a omo ne wo ho na de ye nyame de na ye atumfo no. Yes. Ade dwuma pote na Nyankopon de omo asen wiem a se omo nyema adasama. Me ka se bi se atumfo no omo ne tonsuo. Okay. Afa to so biem ewiase ahonhom bia wa aka de. Okay. Tumi bia wate asefo asase su bia na chiwade ye den e wo ho. Okay. Enu nti na mpanifo se etoa bia ye den e wo ni mu aso. Yeah. Ontimi nkosha atare se bia akra be 12 years ni akra na wo kofa papa panimu be 35 years ni atare ye den ahye no e be wura firi ne ho. No correct. Enti wiase ahonhom e wa asase su bia no e wo achiwade ye den e wo ho e wo akade so ye den e wo ho. Kofi Papa. Esanse ye wo atumfo a nyame ni ho a omo ne wo ho no mo tonsuo nti no. Omo no akade ni hwe praye ade a me yesi me fie mfimfim hwe Elisha ye obi a menye yesi ifo no bi me ye me se die nyame aka e na meka. Nti ubehu sofo bi na wote nwuram ubehu sofo bi na wote ya na wote no me opemia me fie na obeye den ubehu me opese uhu Elisha na Elisha kasa na uhu nyame animu nyamo a mema wa ba me fie straight. Okay. To uhu se papa yi ha na oye den wote na wo kina bi o hwehwe me a wa den wahu me. Okay. Because menye frakadamfo ni bi ye provu nyame tirimupo ye manipa hu nyame nsankyereni nyame abasa. Dia make what you see. Prior make a who assembly Kofi. So uye program bi. Ne nsuo muna. Kofi o de prior si wo se ya. Send ye si wo ye. Yes. O de prior si hwa. Unzo we no say wa bottle na chim ne kakra na animu ano ni nyina hwehwe wi. Kofi me mo hunu se tumi ye den e wu wi ase. Okay. O de prior si ho se ya. Na wo de enso aye den atwa ho ahia. Okay. Ye wo osoro nsoroma. Ane ye wo osoro bosome. Yeah. Enti se wo ya saa de we atwa ho hia o command to atumfu aye den e wo wiem. Na gwara. Yes. O de saa de praye ni si ho. Esi ho. Na wo de nso ni twa ho hia. Enso twa ho hia. Ye wo osoro nsoroma. Ane ye wo nso ejamu nso ya. O di twa praye ni ho hia o command to ahonhom aye den e wo wiem. Na wa ma wo nsa so.
asem bia obeka bia honhom na som omu som a ensuo na mu na sedien ana eto sedien ensuo ne beti ti yemfa ne se mu program bia me ba be yes na ohwese ne nsuo ne si emu na bane ade betumi ase ade no yes na wo pese wo ne saa atumfo no mu to nsuo ne kasa yes wo de praye no se ne waka chimhwe soro na wo de ensuo no twa wo hia de wo beka no ombeye kovi enye nipa bia keke ne tumi ye de meken agidi owo tumi do wo sunsum oh okay afi na wo de make out ase ye kase ye na fiefie mu de bia na yes enye nipa bia de tumi ye agidi owo sunsum no wote honhom nka okay na wonni ani nte kasa wo se mekoye da bi emfa de make out ase ye difo ana ye sunsum sorry for ye nhia modwa se bia ye program kese bi na nsu amu na nsu agim da bi ye be ye ne honhom be kasa okay ye be nyankama de wa akire ensuo na mu na sedien ensuo ne bete akwa afa ye wie program no ni ye tu prae ni wie a ensuo na saba back yes and so obi ti ba bi na bi a o dwumade bi di na ensuo be se no ade na wo so ye at this moment obi hwe Elisha na wo dwumade bi di se ye ayie ohun sa ahemfo kese ohene kese anu de ye ntahu kovi anto nso de me chim kosi se ade bia nyame ye bia no ahonhombone so pese omo ye den omo ye the same thing because Satan na oyo obonsam no na oni Kristo enete enti bibia nyame ye bia no Satan wenim okay ayese kofi wasi wo fie no wafa house girl na house girl na wafa na tena wo fie no wo penasem enti wo secret bia o ma na ye den ehunu onimba bia wo sikada onimba bia wo account o number wo bibia wo house girl na den enim na wo pam ni free wo nchen a onim wo bibia enti sa nipa we ka so obegu animu ase a o san se onim wo bibia enti no ekwaya obefa so agu animu ase no eye kwa ketewa bi je make out ase enti esan se obonsam oni Kristo na tena wo soro penti no onim Kristo na kwai bia obonsam onim Kristo na kwai bia enti ade bia nyame eye bia ana ade bia nyame adifo ye bia no obonsam so pese oye the same thing eti se nyame de pepepe okay je make out ase enti se obi hwe na kwa Elisha ohun se ohene bia wu ohenkase bia wu amansu aiden agem abosonfo ne akonfofo no kɔ ene atumfo ne yeden ekokasa saa so na se ye difo ye sunsum so ye difo no te ye hia se ye convention kese ye bia ye nhwe se nsuo ne yeden ense nyamedwuma e wo se ye so ye ne ahonhom ne yeden ekasa because ye kasa ahonhom te ye nka okay enti saa atumfo na omu wo wiem na o ka omu asem se ye de praye ne nsuo twa hia ne omu edi nkomo ama nsuo mpese omuto ne ejai no yemfa ne se nye nsuo na obi pese ejai na ne ade bi da ne so a ade ne ti se ekire ne so pa we die wanhwe ya wanya ogifo bia de no ebetimi di hawo kese abre no sa atumfo no a omo he nsuo no so nipa ne betuma ye bibi akasa ache omo so ye bibi di aboa na govi papa amenkas menchro me se agra wo ho me Elisha ade a menye ani kotu gold mame odo ta kapa yes apart from kotu gold mame bibia ni wa agra nyame ntimi me wo be frɛ me sɛ yɛse wo fie gold bi sɛ nse ya saa de no me nso so je make out ase se gold wo hɔ atetefo na nkedi yie ɛnya wo nti me saa de ma no me nso so but apart from kotu gold mame se suman bi ne wo fie se bayie bi ne wo ba bi mu nia bi mu maame mu ana wo hu nipa bi ba bi biara wo ha wo free biara no me gina ma wo okay yes papa nyehwea boni nyehwe ya di besi amade wo se dua bubo no abu abono ne yahu nyame kese okay because to media ebi wo wiase enye kasa yes mitie wo nkomodie ene se de osika wasem wa ya na gidie na rehwemu kese pa awom me no nanti ye nyene ena me hunu obi a obeka so me ne agra adi nkomo amade me ka se gise nipa ni wotwen ebi sida ana se nipa ne nyena adwe se ono obetu anamo akwa akire na nyame anamo so ayi bibia ma no but mama mu sa se ade ba ko a ha nipa pa wa sitem ni se yesi hu mi tv free baby no abehye nipa mu na for no direct nipa no eye niuma bia nsem fata me no ka se obi a hyase anu wi a o hyase na ntisa ba na watu wi no ma ye ka den kura onte obi num kokene ne asai na bra bo
basa so still na ye ka wonte ebinu mu a omutiti ba bia honhum bi abehye omumu a honhum ne de omoye no agra ewo bibi potia obetumi de agi di penefiri honhum na ehye no because na no na Yesu nam no okoto abrante bi ode abodam o say mo free for say ye dom na se honhum ne be fa no de ne kwatra ho honhum be hye nipa mu de ya de bi adwon wonte ase agra nyame govi ma men kan say wahu ba bia ya so jansrama na aboa wowo etimewura mu da ontimi kura no de obeja kura se ne wo no bewu wahu ba bia ya so jansrama na aboa okraman ana aboa bia etimi awura jansrama ne mu da onye den nti nipa wunni bambo no ahonhom bia etimi bowura wu mu eye de omope de make what ase enipa unni bambo ahonhom bia etimi ye den ebowura wu mu e operate life omutimi e de wo ye de omope bia because of say unni bambo enti so be hwe na kwa Elisha de me pese me catch on say you need protection in life and fa wiase ne say da hotra da bi e wiase da hotra wo na wodi ka wa anuafo mu eso na wonua otwa to na be yi abe ya busuaniti e wiase da hotra wo na wodi ka tu kwai so omo a wokogya on be 10 years no omo be sa wo ho abe ya japade wo da so ti akwantuom untimi nye hwe ewiase da hotra watu kwai eso de otifie waye ajapade ajawa watu kwai ewiase da hokra kofi enka wonua no nyina aware edie enti na wode so te wa aware wonua mu nyina awoba edie enti na wode wontimi nwoba wonua mu nyina timi niema ekoyie ma binum asetena bet wodie kosi enkosi koda de wote ana wote it means say bibi yeden ewo ho bibi koso wa brabo mu a enye nyame hyehyeye ti obi hwe na kwa Elisha so how bi na wonamu amaninya bi nsunsanso die bi ana how bi na wankasa wa fa ma wo ho a ene Elisha nkasa hwe se ye nsanom se ye winom se ye kronobo wo nsa ne haw eye ntoma sane me nyina no eye ntoma ye to de se nipa abrabo nti nye kwa nipa bia ni ho a wote wo se me konom nsa da bi bibi na weke no bema bi oye masem bebrebe bia enye kwa sa wote wa na masem na continue life na sell life enye kwa ewo nyina so de ai betimi de sa o haw na yeden abrɛw oba biara wo ye masem bebrebe enye ne pɛ sa wote wa won koye masem eye bibi na yeden ekoso ye wo bi o ha o hwe Elisha wa wo be ye du edu a wa wo no bema bia ntimi no anyeden antena ye wo bi ho no ma ho hwe Elisha one ma bebro de ho na ayeden atena eso oba bie nu ho no mo a otimi ye anigide ma na brabo one we tana ofiri na kom ni ofiri na kom itimi se sa woni pa we ahonhom bi yeden ene wodi asie honhom fam ye wareo enti ye woni ma bebra ekoso nipa brabo na wo hwe Elisha entena wo mfa ne se yetra so obi die yen krata asem na wo hwe Elisha nipa dodo sen na enkosi da ben na Elisha nkase magi amanfo nkrata o magi na the evidence is very clear o from baby ye sha se ofida da mu na ben na yetimi di nioma hodo be kire su bi se nkofo krata o eda no me be ya o free Germany by no oka o se papa o video ya o di amanfo post office niema nya be kire ni enti this no first time Elisha eden eye bi maye bi de why ja yes de why bi da na yebo ni din no correct de why bi da no onu na yebo ni din to me enkasa enti say ye promise and fail obi na hya wo no oni ne bo hye so say ye nkrata asem e ya aware sem adwuma bi na wo pe na wo nsanka ana court asem bi na wanya obi di aban ma ne asem taataw ana wo ba bi na enum wi onum nsan wokunu bi na oye niema boni bi a wankasa wonte ase a ene Elisha nkasa na wiase se toa bi a woni mu aso a ohaw na sa nipa ne namu no ye beyi ohaw na firi ho ede ni mu aso ayeden abu aso awujafo ni din ede Nakoah Elisha the great agra ana megusu an ne twetwe nkomo de bia me kase ne nkomo de firi se onim de oka
ana nipa bi ordinary say si ne boka se me meyo nyame edi tumi ama me meyo nyame adome meyo no na se nyankopa ama ne tumi ankasa enti misra wa say how ne ama ne bi na da wo so na odwo anya misra wo entempa no a ene odifo entwetwe nkomo e wa ahoma no kwafo na eda so no ufa odifo bebo ama bibia so aye kama how ne ama ne bia waka to se dio ohia on abrabom yes to gold mame but apart from that the ade bi ekire so na wonti ase a ene the great agra ntwetwe nkomo no nyame adawrumenti obejo e de afre ohane amanem na so ni je ayope papa ma musa ansa de bible no kwafo nso nyame som ni Kristo som ankasa nyankoma de wo bebre Kristo som ansa na meka wo kofi eye bebre ye kasa nyankoma de e de eye akwankyere eye direction okay nyankoma de no eno ane ya ye no akwankyere ye adwene na ye de fa nyakwa ase ye so wo ye nyankoma de ase wo ye som nyema bi say say obi ye komfo na okoye nyankoma de eye akwankyere na okoye direction ena Ghana for yentini ma bi ase yes say direction no ni twi eye nyankoma de okay they make want yase nti say obi hwe Elisha da bia meka nyankoma de eye akwankyere say me meka na akwankyere say meka nyankoma de they make want yase akoye say obi aka say bramason ye so obi ye diifo na aka say bramason ye so a eche say abosomfie ana woko ason ye so ye de abosomfie but aka say brahia dan mu a etimi say wo fro say brenyame fie okay they make want yase enti obi ntie me yie say bramason ye so ene branyame brahia dan mu no eye difference but ye can akwankyere ana nyankoma de ya the same thing because you say pride ye ya na wo kire you be ka say de papa ope so ye nyankoma de bi basa na za manipa bi adwere no osusu ya different eye akwankyere a wo be ye na wo ne ahonhom e wo wie mu aye den akasa okay me ka wie mu a enya atumfo na wo wie mu but eye nyame atumfo yes okay Matias baba yemfa bible no kwafod okay ye hwehwe bu bi we de wo ha de boa me ade ba ko agigi Ghana fo ani sini yes sini twa ya ade a agi nkofo ani pa wo fie sanse se hu se etode bi na ora ho na nyoma nkoye ma wa wo hwehwe sa Kumawood movies yi ene sa glamour movies yi a wo yi a utim se ma ora ye den echichire kama but as ade bi atiesi Kumawood fo ni mu a papa me dwo ho amentiase na se owuo krakra na eba na no yanda Desmond Tutu ekoye ye be transit ho nko yes na ba ko bi so from just 1 week ye ko omukodi 1 week Tutu 1 week by papa na say emre bi atwam na nkofo bi kika movie industry na say sunsuma tim no nye sunsumpa ase honhoma da so no nye honhompa enti ase eto de bi a na afafre moja ne ade we de wada wo ma wo ye sunsum mu nipa boayen for one tum kakra kwansa na the bible no kwafo na ba Ghana movie na ye no Kumawood movie no sunsum boni bi teso ana Kovi papa medasi hwe nka eya koye bi betise edrubrem na bi kra wan hwa beka se obi o hati movie bi a onye de onko heaven ya ade na e nipa no asem so hati movie kra untimi yere untimi nko heaven ade ntia eye brabone eye niema bi a kojiji nro yes ka hu komala mo Kofi papa Elisha me say movie no ade a ye friend no say ye twesini no it was secret. It was secret. Yes. What's what you say? Say unni ejinade bi a untimi inform say kuo no. Akoye say a courtesan group. Acting no. Yes. Yes. Akoye Elijah. Yes. Agofo akuku da wo awosi ni twa ni mo. Kofi, me say eye ku a akoye te say a courtesan group. Yes. Share sorry. Yenkoshia yeshia yebo hwan din yebo Yesu Kristo ni okot omkoshia omfre hwan omde minim omfre honhombone okay ana sini adwuma yeso no omuhia ebinum bo mpaye se yebo nyame mpaye but yewo binumu a omuso wo secret omunyina so die mu said ye beya obenya fame ni di beduru achichiri because Kofi ade e friend say edin say wo di be kwa achichiri no ye mfa ni kan empedin okay Debbie. Yem fe ni kan say ye de ani kan ye de pedin Debbie. Eye honhom frɛ. Nti most of the actors ne actresses ne. E woni ma wo be ye before ansa na wudin akwa chichiri kura.
And I say binum Johnny or Cote group. Bebre. Agrase. Bebre. Nakoah Elisha. Some movie industry muna le. Adie be yen sado. Adie be yen sada asasisu o. Adie be yen sada. Adie be yen sado. Adie be yen sada eh. Adie be yen sada asasisu o. Adie be yen sada eh. Adie be yen sado. Kofi. Ye wo nipa num bia ohun. Oma ye movie adwuma for so many years. Esan say Oman fa omo ho ankohihye nuro ni abosomsem ne sa ne manum nti no. Still omo de so ye den etiase. E wa ahoden won kwa. But se wonni nyame bambo ana wonni nyame suro wo mu na ye nkwa wo be ko bi ye mfa wo be fa bia kobi ye be yiwa firi ho. Okay. Obi do be dase. Odo be dase apesika didi. Okay. They make out here because we are saying abrabo nya nikan. Yeah. Today bia ye kan di pante ase abrabo nya nikan o. Sa wote wo sa wonsi meye yi oboa emfa. Sa movie industry mu na Emilia bro bi lo way mu ni any titire na na ma bra ne akasifo nyina akrobatum nyina wo mbi. Yes. Ewi ase ya wa honhom mienu pe na elidi wi ase we yi o. Obonsam ne awurade. Yeah. Enti wo no so wa mfa nyame abefa bonsam. Okay. Enti gina yie. They make out here. Everybody say, Botrobo Josom de one yet ompe. Yeah. Tonight, whom be this one? Men and one macachron. Ghana movie industry. And no one macachron. Maybe I can't say this year. Obia and Faka and Yeding, and she has it. Yeah. Or more Mohati moving. You take count when she had a yes, Shafi as a two Wilfred. You bet you would be castle a wooden be make kind. E wood on bed on be besen kwanhia de bi nyede ensi sabo so minzi ani yentin kwanhia bi asem best no nipa no de eko ana meka biam so se obi ankope ne bambo akira kwai entena wo se nyame beye nyame de ohu mobo ma de pache wade aka ye wankasa se obedwane ahwe ja so hunu nyame hwe waje nkwa na wo kra bam hwe waje nkwa na wo kra bam onyaba wadidi ami o na wo kra so e kom di no hwehwe waje nkwa na wo kra be mi. Yes. Ye fa Bible no kwafo no. E de na pese me pese mu nu se. Aye no kwasem because o do no aka aye no kra se hunhum bi ete movie industry ni so. Yes. Aye owo bofo a etwetwe nkofo ko. Yes. Tese ye dwene ho aye ntiase on he to osa na sabi obi wo so no your favorite actor na actress we tane show. Ko fi owu de da ho so obi abe but owu bi wo ho anenye nyame frɛ. No ho eno na me pese me. Eno nti na wote ho adi kwa dware ne ma bɔ ho ba entra ho sa. The last time be kan akra say onipa wankasa wo pa wo dwonso a fasra. Yes. Wakwa dware a wa dware awie no wa dwonso wo de pa wo dwonso ne sra wo nyina mpepa wo ma dwonso kofi aho wo ye frɛ wo kra kra wa honhom boni mu a wo kra ma na kwa ela yes wo dwonso no wo de sra fasra fa wa wo dwonso fasra ahonhom boni frɛ wo kra kra wo emfa wo honhom ma because eye achiwade omompe they make out here say any part do na betima say na betima inside you people do say I don't think na make say me say meko bi enko ne kwa because kofi nipa jonso eti say nipa me ensis oba 7 onya ko ne nsabuo mu oba ko ne nsabuo mu a odi pie ba bia honhom pa bia wa honhom be free hono mo aden akọ sa wo jonso gu suman so a suman no be free hono mo aden akọ enti baby biara bayi honhom ye den etie se wo de dwonsode ye den egu ho no mo a honhom obefiri ho akọ okay ahonhom e wo wiase nyina mpefin se ye bosom suman moti awan omo nyina mo mpefin wo de fin ka ne pe no wafiri ho no mo kọ saa so na nyame abofo so nye den empefin ntu yo obi a wo de wo mpesa ahonhom boni betumi wa wo de wo dwonso afasra esi de na maami abrewa bitumi dadem wodwonso gu ne ho wadadem bro okọ 100 years or so tiase odwonso gu ne ho they make how tiase e ono sa dipa no sunsun bone mpe tu betra abone ba yie sa na wote wona mmerante ewu na maba wa ewu na wote so te no mu da adentia
Abrebi wote Johnson. Oh yes, I be Johnson go yehuda. Ah, Kofi. Well, if I want to call for the engine quickly now for you to me. I was for me now quite Elisha and a good way education common. But the car can say Bible no call for high the bay if you should more who will be na ya dear whom your mouth were consistency. Sini Edumani Yadi here Ghana for pa. Because of more mushes in the beer that the Joe man in the dorsal. It had to be named some BCC, never reaction swap. I will say if you should share into me if you should money uncle. Mami Musa ni sing. Bible oya Nakoah for Ghana senior juma ikuo. Ghanaian moving. Omo a etwa sini no. Se owuo sunsun bi ate se ewo omo so afi 2022 ya tware ko agya poku nsabonko so. Owuo honhom bi. Kofi anye. Yes. So mubium. Bible ya Nakoah for emese wa ante de America. Me say oman Nigeria se owuo bofuo bi asori wo sini adwuma ekuo so wo Nigeria mamu a tware ko agya poku nsabonko so. Nigeria mamu. So owuo bofuo bi nsori wo Nigeria mamu na oman Ghana owuo bofuo bi asori wo Ghana sini adwuma yefo so a tware ko agya poku nsanifa so. Ntentem. Yes. Nigeria for who's own? Ebiem. Ghana for? Yes. Me bekayo. Cause me chat to name. Masem nyina ne se minim de onamu. O frɛ Nakoah Elisha. De wo se yebusa, se ye wachiri wanim, unchem ne unifa so bonkum ne unifa. Ana hintasem bi ekoso wabrabom. Se Bible no kwafo ni wa agra honhom bekasa. Minim yare bi eda wo so minim ohaw bi a wonamu. Ene Elisha nkasa. Na de ye den ma nipa no, enye den ma Nyankopɔn. Me se, me ka me se, me nka ye se. Nyame tumi ede so tiase. Nyame nhyira wo. Abusafo nyame nhyira obi bia me so bidin edi Kofi Poku na de ono kasa the great agra prophet Nakoah Elisha. Nyame de sunsuma no den de adom no anya asem ketu akwa. Se bibi kire so na ehaw pa na opudifo na twetwe nkoma me sere wada fa ne number na ya homa no kwafo odifo ene obekasa nyame benam ne so ahane amane ne ede afiri ho. Nyame ntire ne mcho ne mom se wasa saka video bi a sa notification bell no mia so na afei ekirese video bi atom abenya bi ahwe na wa share video na ama afoforo so enya bi ahwe nyame adom a ebesa hia de wa kire na ye sad beto bani aseda ne bi enkoma Kofi afiri so ototo ye bibia kama me ba mfremum nyame nhira wo so a wo hwe na otire ne mcho ye besa hia na the free prophet in channel e de abedam akrabunya